Enano pa mechiachia obibiara mobete mosomfo Benard Asante nka. Ayese nipa te menka check. Ade bia wo awurade ne bre na ode ye n'adwuma. Enano pa iwa wo bete menka bre wo video da wo nsa beka biara. Ni ameka che se awurade animonyam, awurade adom, awurade tumi ne awurade nkonedie emra wo so. Wo fidua a wo mu no video no ebeto wo telephone so a awurade ma wo fie ne munye nhira. How biara eda wa brabo so firi samre ne ko no awurade nje wo mfrim. Ade biara ni wa eso sene atwera mponyankopon asem. Ade biara ni wa obet eso sene se awurade entimenye. Enti how biara wo namu, amane biara wo namu, nia ohunu no wa brabo bia awurade enje wo mfrim. Onua brantie onua ababa wa ma me papa ene anopai eye musomfo Benard ne. Ma me meninsa wo ye abaya te se ene maya asisui ansana wakwakobo abrewa. Papa menimsa wo ye abrantie te se me ansana bia ne wabo akokora. Ene mrantie ya asisu sane ye papa ne ye ma me nimsi so no. Ye bekwa akoye sane a ye hunu omonne no. Kane mremu no eye mimi krom bunu ahafo na ye konwa sahwi omokonwa ba na nkran fote nkran na yakonwa no a yakobayre no akodonfuo bode no ne ye de aba ama omoso ato eye omo system ni meni wo oka akosi ni sen ewo kwana awurade nyankopon fa so bo ne no ma biara. Enti maame ba akoma se owo nipa tenya bibaya doctor bibaya driver ni bibetima akoye sofo na bi akoye mate ni bibaya teacher ni wo hwa won sama eye makoma kunum nia osun wom no one tentene na antima anyepe nia oware no one ne odi woni kese anyepe ba bia wona de a eye. Meka na masini sana machere wo sana wate ne senie. Enne wiase yama anibre. Ama problem ababeto yenso. Wo hunu se kwa akutika minti no. Wo force se ubenya ka ni bi. Onua awurade nyankopon bia amawo se obetena ka mu da. Awurade bo se bia eyese wudonfuo. Ba wo force se eyese ukotena nkran mamu. Wo force se eyese wudi sofo. Wo force se eyese wo yanjuntuni. Wo force se eyese wutwasini. Wo force se eyese wo kire ade. Nyesa na awurade bo. Hwe maame ba akoma. Omo papa che omo asase kakra da ho. Papa no be wun acha asase na mane mane nyina. Bai baako anan betima akwakoye akuafo. Omo aka no betono omo asase na ama. Omo ye akuafo no. Na o kire se ne ankodomfuo no ompebra na. It is lie. Anye se ompebre. Awurade amone se onkonfuo mi nkodo. Aten na newiase eko ni sei. Omo betima chewu no wunua fie baako. Fie wo. Adane wo no ode ye tu. One ne de ye tu. By one ne fie na dane tu wo no ode bepopra amana anyasika. Ba wo de no de be ma hane the same thing. But that's that the same thing na wunua ne sika kro no de ma hane no. Wo de no de ye adwuma sika ne be hye. Awurade amo fie wura. Let me tell the truth for you. Momma ya ni na ho. Na ya mompaye. Na ya nja ya pema awurade. Na awurade mfa de ono de tumye no. Awurade nkyere ye kwanya ye befa so ye betindi abobra.
Ene nipa po awurade Nyankopɔn asɛm. Na yɛde yɛ nyansa ne yɛ nimdeɛ ɛyɛ ne yɛpɛ. Enti yɛde yɛti pem sɛ sonsono. Babia yɛ nam no yɛ nankwane so enso yɛ kwa ne yɛ poli. Adentia. Efise ya po awurade Nyankopɔn asɛm ato nkyene. Otweda mpo Nyankopɔn sɛ mbra wo yɛ mojato ɛda wo na yam no. Na me asafo awurade minim ne ya me de wo ba bɛyɛ. Ene nipa jai awurade ato nkyene. Ni yama awurade ayɛ loose wɔ yabrabom. Yamfa awurade nyɛ hwee. Ni yɛde yɛ nyansa ne yɛ nimdeɛ ɛbɔbra. Enti de yɛ nyina no entimi nsi yɛ yie. Ye wia ne ye brain omo a omo bene ye no. Ye brain abaifo. Ye brain ye maame nom. Ye brain ye nana bia ono atena se awurade abɔ ne ho ban ama na nya 100 years no. Ye se oye baifo. Na wo no how many years ne wo ba bedi? Atima tena se nya 100 good years. Awurade ankuno. Ba wo a wunya 20 years, wunya 50 years no, wo suffer, wo ono ne ye baifo. Aden na yama ye ya pagya noma ye ntin no na osonye. Ya akwa ko pagya noma ye ntin no osonye. Na ye nam opebi se onsieye. Wo ko pagya ne de wampe nipa de obesoa wo. Ama wa hunu sɛ nneɔma ne mu oduru. Wo de force wa kukuru asoa. Ba wo soa wie ya wo tu nane no. Ni wa hunu sɛ wontimi nkɔ. Because nneɔma na anya wo size. Ene nipa bebre ekɔ aware na owia aware na akɔyɛ nnome ato na brabo so because of the ration. Mpepe hono. Kwaku aware. Kwajo aware. Adwo amansa aware nnura anadwo. Na nka ade mpo asa. Na ware ne nka se nsuo to. Nsuo mu na aye anto. Na de nti ma me aku ata. Me ho office na adwo amansa. Na ono anya ku na wote bangia no. Na me de ne odomfuo no oba abese mepe. Eye wo tam. Hone unshira wo. Ne odomfuo ne fata wo. Nura na me ne gabi odi nkomo. Na me ka asem na oye ne sere. Mrs. Sister, me nkwabra ba na me wa asase weesu a me wo mu a uhunu se me ne nan ho no. Firi me mofra ne me bo mi tim pose. Me mpesikani ba aware. Me hia ba de owo sika wo mabarabom. Me se awurade to me nsam a se me ware hiani. Na me yedie na me diye no bi kopie hiani na busuam na ono so diye na se me manware hiani na me ko ware sikani a hiani ne de enko ware ne yanko hiani beka ba busuam. Sister ni gina phone so se bra ono kwa mfrɛ me bra ofrɛ mo difo o se odifo wakasa nyame de obedura ni mu too much na me sister e nokora na me ka kire wo no. Sa nneɔma ne ya manne. Wiase na ye woni ye sofa. Wo sikanti wo pesikani ba aware. Abusua na wo ko de hianim. Ko bisa wo nana na wo maame ne se o musika na se firi hifa. Bia o ye hiani bi no wo maame ne wo papa no be ye hiafo. Ba sikani bi ne ware no ana sikani bi ne boa no ma obeye sikani ba wo ne de obesi so no wa wo hunu hiani a wo twetwe no wo hunu hiani a mpesa obebe no wanya sikana mara buru so ba wo ne sikafo ne bok na wo hunu hiani na wo sere no ne mmoa be firi